Ebusuafo ye mamo nyina akwa biem enen so yehia sanene da edikan a yefremi efia jemfo a yechicha mo nyina yen channel ha yema ebiesa ne yeye ne edikan yehu ye ho sane ayete na yesuasua niema bi a yebetimi ede aka ya abrabo ho na yetumpon akoyenim na ye tutututu ye hofo ede niema baako abiesa bi ahyehye ye hu nkura na yen ochena aye yie sen ene sene wotemenka ya asema eda opunti ai na ye bisunsan awoso no edoso no yesi Tete wo bi ka tete wo bi kira edikan ana ofa edikan meribi sese kasa ukuru mu kasa ubron so kasa emfaso a ewo so ene den yendin a yeto ukuru mu din emfaso a ewo so ene den sa wotemenka na won subscribe ya bomoden na subscribe sa wa subscribe so a medawase na kire wa adwene ewo ya asem yiti hu ene niema bien bi ena meredede to wanimusi sa niema bien so eya dekoro so ebo ebra so wonte ase ewo ene den sempanyini focus tete wo bi kan tete wo bi kire ewo Akwankwa enu ase a ase kire ne den kasa eno ena ekire yensu ene yemban eno ena ye kasa ejije ewo yenhuru tutum na yetimi ene ye nenanom edinkita ho impanyinfo se woyera ukroma benga ana se wonim ukroma benga woyera wo begwa ase eninti wo kasa wo kan so wadomu esuko ana se wo kasa wo de blawfo ena ewie wo kasa so wudin po eteden wudin ededen na wudin no wote ase so eye wanije eye wahonhoahwe se wode din a wode ato no ama wana so wo bi sese wo frɛ wo den a edin ben na wo bo ekira mansan ene asama me pese ye dwene ho me bi sese aboade ene bua muade nsakrai ben na ewo yentete wo bi ka ewo bi kire dwumadi a ye fiase ye bepen akɔnanim na afei ya teniema bi ase ne enti a ye nenanom na woka kasa bi na woye ne ye bi na woye amane bi na woso wode wadwene kire aba na sese ye reyira sa niema na so ebebo ayen ana se ebedi yenya mebisese aboade ene buahi muade nsakrai ben na ewom nsonson ben na ewom se wunim nsakrai a ewo sa niema yi mu a na watwero wo comment ho na wode wadwene aba na yesunsan adoso na muaya ye benyan na afei maba na yede akirem ni yasan edibi aka ho misi ukuru mu kasa eho hia eni nti do esuko ewo ukuru mu kasa na se wo kasa na nanom ate ye frame efia jemfo a aboade
ɛna boa mu ade nsakrae bɛn na wo sɛ wonim nsakrae a ɛwɔ mu a kyerɛw wɔ comment section hɔ na sɛ woba nso a na wa subscribe ama yɛn yɛbɛsan ahyia ɛwɔ mfikyiri hɔ na yɛde nkyerɛkyerɛmu a ɛwɔ boa mu ade ɛne aboade yɛde aba yɛbɛhyia wɔ mfikyiri hɔ na yɛatoa yɛn agori no so